Yoshua tidunsia. Na de ntontonu yi ma Joseph manu free Jericho Jordan ano. Jericho asuo apuye. Esra efri Jericho ko Betel beposo no. Na efri Betel de ko Luz. Na etwam ko Akifo hye so wo Atarot. Na esane ko atoye. Yefretifo hye ho de kosi anafo Bet-horon hye so. Na edeko Gese na ekopem poano. Na Joseph ma Manasseh ne Ephraim nya won ejapade. Na Ephraim fo no hye sede wo musua tie nie. Won ejapade hye ne Atarot ada puye de kosi atifi wo Bet-horon. Na ehye no firi hoko atoye wo Mikmetat atifi fam. Na ekonton ko epuye wo Tanat Silo. Na esane ho ko Yanoa epuye. Na efri Yanoa asane ko Atarot ne Narat. Na eka Jericho. Na ekopem Jordan ano. Ehye no firi Tapua ko atoye kosi Canaan subonhwemu. Na ekopem poano. Yei ne Ephraimfo abusuakuo no ejapade. Sede wo musua tie. Ni nkura wo yima Ephraimfo wo Manassehfo ejapade mu no. Nkuro no nyinaa ne ehu nkura. Nanso wantu Kanaanfo a wote Gese no. Na Kanaanfo no atena Ephraim mu di abeduru ne. Na waye nko a wode osoma dwuma yi toɔ.